Se kuntu hwan a na chia na ekọ aboa no de adwa akwa ngia na kwa atoaso homa so nchete we nyina ebe a yenwono free fidie a eda ha yi emu ebimo efre no brefidie bimo frɛ no adwa fidie bi nso efre no kuntu fidie ni nyina ewo akanman mu esanse saa nneoma yi a yɛde etu ne din no nyina yehu ewo fidie mu yɛde bre ene nwono na yewo akatoa ntinnamu kuntunu akoro anase akore yesan ewo bre ena yewo ahoma a eso kuntunu mu ebewura kotokoro na ewura fam no ase yewo toaso homa a dade yede so ahoma na yede so kuntunu mu eba no ebewura kotokoro no ase ema eto ntinnamu no so sede be ya se aboa bi etia so a akatoa no ebetwe no afiri akoro no ase na aboa no ahye ahoma no mu akoka akoro no chi na fe wawu ahye ho na de wom ne se saa kuntunu no yenya no due bia emu eden na etumi yede parfum na emu babia ebebu no ehwese ebesesa no fidie tumi yi moapi babi nso ehum ene aham eyewura anase duabi ahahan a atete egu wo kwayi mu no ene ehwere se ehum ene aham na se fidie yi eyi aboa na se aboa no tumi epreate a otwen ekọ nanso bia na okọ no ontumi nuru baabia okọ no nti fidie wura no ba utumi efaso ekukum aboa no anase okoka na chire baabia aboa no betumi atede akọ no wagya no kra no enye ne no hunwi eno nti ubekọ no na ebia no hunwi na proproguo na ebasa aboa no nso ne ho chire no eno nti na yebu be no se aboa no so de adwa akwa se chese oti ne ho firi adwa no mu kokora na engia na kwa den a ne ho enwi no bi aka ho kire wo se how bi a beto na onim se ntumi anya wo hwe ana biribi a ebesi wo akwa mu onim se ntumi anya wo hwe no den a enya nsunsan so kakra bi wo akwa mu na kuntunu no se ehwan a me kire bra akatoa no ehye akoro na se na abo na tia so eba saa na pe akatoa no tito fam anase ebra no ho ase wo fam ho na kuntunu sanse mu ayedene na etwe ahoma no nti no na fi asan ekonachi eno na mpanimfo hwe so de bube no kire se baabi a wo no se nioma antoto ankoso se de wo hwehwe na obesan akowachi anase baabi a wo no se nioma toto ekoso ma wo mpo a na ayese de ara obesan akowachi na to aso homa na eso ahoma na eso kuntunu mu ebehye akoro na se no nso isan se ye to aso nji no ananete enyete na etumi ete bribiara ni titrupa na se bra aboa no afidie no so no mu no ne ho eden anase bra ehye akatoa na se no na mudino no eboro ahoma no de no so nti dade ahoma no etumi ete firi so enye honkwa na to aso homa etumi te bia wode to aso homa edi dwuma bia no etumi te eno na mpanimfo ehwe so enyono be no se to aso homa encharity we ena medebra enekwasi ebobo so me no nda etoso du nan wa afem pimienu achi adunum no mu media na ogu akurofa me papa se chiame na menyo so se ya ade na nyame ya doma de se ne obesan atevenka bio nyame kan